Kosamene say my papa no yen. Oh papa your friend saying. O friend Andrew Mensa. Na ni fie dende Kwamena Mensa. No yen na number no wo onom no. Yeah 6. Wonu me nyina afim. Aka mienu. Aka me enem sister penyin. Your friend saying Comfort Mensa. Ni fie dende Mami Chuba. Mami Ekua Chuba. Sisi ono so way. Ono wo Accra. Okay. Na yare ontume na nte papa. Oh. Na me papa ka baby. Me papa onye ya na-enye ntokwa. Onye ya na-enye hwe ya ti ho ejane mma. Ho kama. Papa ne yare sabi na adwonu mi kan kakre bi wode no koto hospital. Hospital was fie yare yen so yesi sunsum yare nti wode no koto na kaba. Wo takrade princess echire ho. Na woman be 1 year later na yeyi ne baaye. Nti obaaye na ho a na yare no ede no koye. As a father na mban yesie no kama ya papa aka baby nti yesie no fine. Just say mabia ye maame fo miensa. Obia de ne noma, bia de ne noma ma yesie papa no fine. Na wo wie wase wa kankan wie wa kan wie no. Wie na wa kan no e kire say wafa efie na amanamba onu an ni fie na ni fie onu an sie na no sie na otebusun fie wo secondary na asan bi sie na yetu no fie ebusun fie ho na danfo bi obo anu ma obenya adan watakrade adanfo no so na otuntane dan sie ho no ma obo anu ma ni si efie ho onye ne ye na mma nem panyinfo wom yande na yesusa nti ne be panyin pa no na onye papa ye adwuma wo printing press watakrade government printing press nti ono nso obo an kakra wa dansie no mu na papa ye ewu wasi we no wa fa mamba we no so aka ne no mo wa sofo bi no be ready na nka me na mi say we the quarter na waba kenkana aka nkofu bi be fi quarter ba ani de minim dem hu no sofo o sha ne ka obo o sha na black kama waba kenkan waso anfa mamba ye de no so wori no mu waso anfa mamba ye de no so wori no mu da no anfa mamba ya baka na je ye kom me brother de odi mechi no meteorological na otu anamon say nkobeye na wade no call abrochire nti ofi waso ban na nche bia na ne so oka baby na che say mesisa penyin ono so ka baby ba ko so ka baby nti ayi asami anu mini nyina ka baby na papa no wo fa asefa ode hon share wasi ono na ode share we no mu no we no sam papa na nkasa na otwero we na ne ba ye ba ko pe Andrew Evans Mensa Jr. Ne fantidini ye na abenyin Kwamena ebisa. Na wacho na abenyin. We no so ode no fase 1, no fase 2, no fase 3. O we ne sesa baako, ne sesa mienu, ne sesa miensa. O we ye na ne ba bia wo so ko school. O kanyem no wo fa nickname for Good Friday. Ono the also woman done. Ohono apim. Oh yeah, also my children now bobo man wedding a carbon pen abedua na benyin na no wife or fan my meso to na wife in sakashim. Hey, na yadana wife is to bayaba. Emmy or family and Adam, my daughter, woman 150 every year. A danumu
ma metro ba woman 150 enfi edan no mu chatawe no ne bibi anka ho Salaya na abu am watro yo so wan watro yo so ye dan yo but we no so de no kranyi minim na so no akaye echire bi asem nti no na nyipa otro no so ni ho nti wo ka ewo sedia esiti ma me tususu se we no enyo papa na ye no ye kura ahwa na ye masre nyam papa no ye sam papa no otro we na on fiti prakopa mfa no wo faase ndi kan on fa no wo faase ntoso mienu no wo faase miensa owie nesesa baako nesesa mienu nesesa miensa chasa mbana wa ho anya bogos ho ndi wo wechi na kasa ne ba baako pe oye bemma baako pe no na ode na afra mba no mu ekwaba mpe na abedua na abenyin mame soroto so ye eyire anka wan pacify no wo paper no to say my wife ono so wan ya nesa wife is so your ban wife no wo ono da otro rere no mame ro ni aduane mani die onye ne ka dai o 7 akasita ma papa no wiye owu ye no so oye kuna oye bibia na eden na wife ni di number adinum mame wo ka wo na mo ante ase no dia na mo na mutufa ho ya owu enianum ni nyina ewu wo fasefo nyina ewu aka me ena me tetapanyin na aka enti ya wo fraya na wo fra one shut down fraya because after ebuson bi wotiri me say edano oye ebusunya dia yes won to me mba na sa because papa na onye ya na nkwe onye ya bibia ma me asase no ankasa edani si so no o papa no anetoye papa na ankasa toye no tebusuefie wo secondary onye na yere na namba wo tebusuefie wo secondary na wase assembly ba ye mesata na misa assembly ba ye na wo fit transfer oba takrade no de nenda mere bogu efie wo secondary wa mon kwan mo afa anye nti nenda manu gu abontene was more than 6 months kura institution oyedi in kanon ansana na danfo bema ohwehwe baby watakrade John Sabar road mo katena ye adanfo no to na dan ho no ma ono na obo ano say abatena hedi na enfo kan fi secondary mbatakrade bo modern testament kakra ebe ya dan na enye oye na wamba wade no ya ne sa wo kwesikum road ho na onye ne ye na mbe ye nyina yegu ho mo no efi papa ko wiya wase ebusia abaye na dan na ebusia no isuma brewa enhwe baby akwa akoto ebusia na etu na efifie mo wa da abontene na odina ho odina ebusia amane cement ebusia amane nsuo ebusia amane mprogo ebusia amane bibi na ya de ne sweat no da ya de no when we see up to date kra make us see se dan no ha na hye nsa masira siribio papa no wu ye no nyipa ma odi ade no wo fan shedewu your friend say shedewu nipa odi ade no abusu apani no nipa odi papa na do fan shedewu o takura this is here wawu dadada oh wawu wa shedewu wawu odi ade no ana me papa no nuanom ne ye ne say ade die kama asembi anyi hunamum ejapate ne die omba wo because oti ebusuefie no wotu no nti wo media ade na mafa efie no nti no full stop papa no so wa ambra no ho wa ye no ho eyibia o gentleman na obia sa time no papa wu ya che
tetu hɔ no saa time nam ye busam painfo obi anka bibia obi anka hwe obi antumi anka bibia na ɛwɔ hɔ nti ɛdan ne na mpapa ne dan na ɛwɔ hɔ meba ba kokwa aka tena dan no mu pa ko school ɛna ofi hɔ na sisa so batinam na sisa no wuye nti sisa no wuye no wɔde papa no wɔ faase betena hɔ saa wɔ faase no ɛna maa ne bi wɔ fa no kumsin ne ba wɔn nyinaa wɔte soro hɔ a na egya lɔbo na ɔkɔ lɔbo girl no na kyerɛ sɛ wɔayɛ aware na wɔde te hɔ ɔno po sɛ ɔyɛ no ho ade o so ɔyɛ ɔno ɔsɛ ho ntuu na akasa na wakyɛ nti ne yɛ wawa no fine wɔte hɔ ɛna wɔwɔ hɔ mpapa ne wɔ faase na ne nkɔfo nyinaa wu ne papa yi wɔfɛn sɛ wɔfaase ewu ma ɔno so ifie no atɔmpa aka papa na ne yɛfo ne mba no tu na n'adome na maame eku ɔtweba papa wɔfaase no so awu wawu ɛkyina next month May June 14 no we 2 years owu ya no ebusua na nyeme da wase dan ne ye afa mamba ne nti no wo be take over nti owu ya no obi apon friend mba ne da me wo fa ne banya na se obi an friend me aye bibibi na yede nam ho obi an fre yan kasa ne ye ne yede ye bibia wo ho nkaka no wo ye wo see 1 week na besia no wo jana wo wɔyɛ ne fitaa na ade de man because ɔyɛ abayewa ebia na bi bɔ ware na yɛnim wawa na ewie wagya na ewie na wɔma no kwane sɛ ɔnte na ɛdan mu hɔ 1 year na wɔadi nka na atena hɔ ɛna ɔnsa ne tere hɔ 1 year na ɔtena hɔ 1 year year no so October no duriya no awuraba na nkɔ November aba December aba January aba February March April maame ne fie what na hoda fie what na hoda mo wada no wo odi ama han me de ma han na maji me ko na me dem na le no mo peso mo de agapade ne bema mo wase papa na ya we no so ya de nse si abusa nya papa no na otwero ye me di na papa de ma me no wo from adomenye hwana na sam papa na kasa na otwero we na onyem sam ne be wo fan adomenye hwana obetwero na watwero alias na nadom wo fan Grace Mensa papa so fan Andrews Mensa Mrs. Penyin wo fan maame eku otweba wo de no to papa ne maame wo fan maame eku otweba we no wo twon maame tweba wo ye no tweba maame tweba o papa busu apani no mo kan eda no ho asem ase no ka edi na betin onye we kan kama odu ha so mo be so obeka ona lo ya abofraba onye me papa no ho biara so we pa one fra no ma me papa no ho history biara obaba o ye o ma papa no ho history so onye me papa na o ma no ho history Auntie Grace na se sia no ebede na mo sa kan dan no mo dia totom panifo bi anim na amaka na afa to panyim afa to panyim na me hwe se de sompa wonom si kan samfa ndama ho no na me so me de bottom anim producer Frebusu apanin na ma hwe mama na wiero ne die nyam papa na otwero nyono na otwero ne that day na nyono na otwero ne enneso papa nyono na otwero kra Auntie Grace enti wo papa wuye no edisen asa na mo kenkan wol no me papa wuye na kane no bi wo be 3 months ansa ne obesie no after 3 months no wa ye yi enti wo sie ne wie no ne 3 months no wo ye yi no enti wo ye yi no na wo ba kenkane na mo anya ntum ya wakane ma that time na ma jono wo fom kakra but me sese on ye mpanyefo wo kan ase we no nya papa ne dia Auntie Grace mama asem ya chedodo me brother odi mechi no ono na ogina se all baba ye na chese owo so obefa no
producer yɛhwɛ ne abusua pɛne ne kasa na yɛnya power we to nkyɛn asɛm kyekyerekyek baako sa atɛkyi na nyam papa na ɔtwe ɔwe no kura wadum no fa so miɛhwɛ ko wɔgye pɛne so ɔbɛkasa ne si de no sɛ dum na nyipa ɔgyina tenten sɛ ɔgye no ɔfa no asabir ɔwatakwa ɔse ɔyɛ MPP chairman I'm so on to MPP chairman on friend At this moment, please call back later. The MTN number you have dialed cannot be reached at this moment. Please call back later. Okay. Pana members international na yenhwa same way. Abusu apani Japan yes obekasa na dai producer. Ya asemo. Wan kaka. Ya SOMPA o. Wajenda. Ma ye na miti kumasi. Enso disco fu, ya fi disco fu. Disco lati wo kan sem bi fa achabone. Disco fu wona. Chabone. Yeah. Ohene no. Disco fu ne kwa na hino no some disco. Well ni anti-grace so mo nyintum. Na anti-grace mo. The last ye be share. Say ye be share. No, I can postpone the date, you know. Postpone. Okay. Kawakuma anti-grace unim bibi. Kawakuma to yem wate. Uda kawakuma to yem. Abusu apen wo je pen so obekasa. Wan kasa kwa ni manamo ibetu e dia fasa ada na ho. Kawakuma to yem. Omra samwa. Yes, meba ma yenko yanim. Odi wakasa ebi wate. Kawakuma to yem. Ye jawa ifra no panyina no se me yese kwa anim ho. Bi jawa no ebuso panyin abante no wuye kwetu no wuye ebuso panyin no begina onye kunafo no ne sister so what did you 5 million efi those people kakra na what you feel hono apato wono mjije ye ekodi ho aho and son to him them infante for the bro for there adi guess na wo ko school kakra du akire ho kakra also I know the bro for dead to do. Oh, na send ye kakra hwe. Fante for di mo no the bro for die. Said ya mukasa sa na mabomu chieti o. Bomu die mu nim yo. Hie. Ade yeso osa no bo kakra. O mekaye catering. Aye ne na asai, ene na asai. Omuno. Why you metro in a pain? My metro. Echi Ashanti region. Okay. Mantua. New Dibiase. Mampong. Jamaica. Yes, you be quite hako. Ante mundi masa mama. You.